Abusiano Siana Bobia Wobia and Yamoa Joamo Aqua, so Mamudi Amaudo Samoa, Yakesi, and it was some part television subs for Yabana Yadibaba Sumo, South Yankawa Santamantamoa, a higher Sompa 93.1 FM, so Buno, and in a half of one time the more Hase, a Sompa 98.9 FM, and I saw Buno is one time the more, say a Techiman, say and Kransa, say a Kentampo, I also saw a Sompa 90.7 FM, and some near day Banedoso, not personal. So any and Rasmi Jenny or woman Rasmi Jima this year. I want so much do a baton person to ga Sagano Cre se NIB Bangano Egu. Customer Jumakwana Boa Humode Ama a yes Mogo Subiano or Defense Asiano, Watimi Achewono. I need that coin say or so for Casano and 2 years or NCB or the budget to Beko to Ghana this year. Oh, Rasmi Jim now on your map penny Osicasemo HS a Ghana this year and she Sapumunsun and Yebebane de Imu Ebed in a Kakra. Yeah, Casaya would want it Chemo, I was Sunyane, a Dredra would want to swa war patches and me and Buono, Asa Peja Cosloca and penny for a better chain commodity. And then Titi Abatos on performance and Chef upon so if you offense so bonte so chesem ranted them about wa or more ego offense so chese Dr. KK Sapon and omodu more tanechi abonichidom say udu offense wa kunyanoa ebi ye dinki abo mama ne senya kopon ya duma enche gamanya na yiyon betimi abaso na so ne Assembia Siama Quaton Sem Enemu. Na Pia men's and wine, men's gold depending pa, and the Atuga say, Enchebia, the Bank of Ghana penning for the year, no, of a Babontain, not or the Ababa to be gas ready, about month for a Hunipa Bonia, Bank of Ghana penning for 1 more year. Don't make Quabena about some Pessia, some Mashaba Jania, which Jamu demand this year, one swat Casa Sanema for Sanechi, Naj Media Bua, who wants me, dear Sam, and a mameno, S and a month for 21st clinic in the Daomas. Yeah, Banasiatic and Tininoa. I was your former Yahwajuma Mizone 5G no, Yugusua ye no nom 3A Heba Center at a 3 eco capsules a beg so cocos in the city biano, a Beshas ye free the peduedemo, Universal Natural Clinic, yes in Numpenum Penum Jumadie, I was your former die and Yen Famo, a Watonsu S-Line, and Express Group Susono, Yedemo Etuka Coma, Bia, Opese Okoso, and I care Heba Clinic so, a year Ayarasefia, and what Jusuzungu Jansena, Dumpino. Ye de be do ebe yo pressing wom ya yemfa se kanka wa obesa sori etu amerika bio abza form na ebo echi no maboya donten ama ye vemu a be bia wo bia na nwumre ye timi aba ne aba be som wo meden ede nana ya bo amale bia boga abza for anwumre me ne ohine ire mame akua ye boa esiama ya nye brena fe nsam no ye nkomo akasa nkotutu na sra ne abasan fo ma ye de mo hyase ede afri Ghana mrase gefiem na mrase dwani o mrase gefiem adehia e wonse wo ma do gira baton so honorable Frank Anodompre ode woni echiremra se gefiem so a wo mo a omoboabo dom kese na no edema eye MPP amanyuku no wono na sa dibre ne kuta no na ode atoga se nsem bia ene na montene so a akwakoya ake uba yese NIB bank ne egu no wo se no krobia enim na NIB bank ne ye bank bia ejane na so pa ya ekuta my Ghana sikasam ekuta ban a wo boabo amanfo pi no wo se ne so ha nani no waka contractors dodo no a wo mo eyi akwan wo mo si sukusu wo mo esia ya sabia e wo mayim no e sa bangwe e na ma mo bose a wo mo ede eye sa adwuma no ntie koba ne sei ye no ne sei na me a ne pa bi no ede na na montere so se NIB bank no gua na egu a se dia se kapre kura no e na wo mo afutu ma nyame ampata e begu ma manfo sika akwakoshim papa de san sami to jawabra na one nsamtwefo edin komo o mrase gefiem afa sikasam and a bank aye NIB bank no ni jinabia ewo mu pa enche bebre ebusiafo se de muni no yemianu don kuma yewra adongo edi enim wona kan sem bebre ayanhwe ni ya ani nsem ni oye de bebre be bo man na nsem no twene basa na stra ohun se ye kudu kada nsem omuka bank no omusika sem ato ape na owura MD Odano North Canada na odi ye adwuma na no man koye aban no trim poponi ni so beton bank no ensam deja ya do score na when I said no mo kasa ina kasa ama bi egu se sa na ye hudu kada sam akwa say wako isu etifia ko hu nsu no aba na afọ be busa se hwane ho ye nyina nim se NDC fo mo mbreso
ɛna NIB bank yi asɛm quantity di hyɛ motum ɛbɔɔ no tɔdwa ase dondon a wɔne bɔɔ no na ase kyerɛ ne sɛ metu mmira no makyerɛ si a metu so yɛdi kan bank yɛka sɛ bank and as a financial sector one a yes sika krabia ɛne ɛyɛ sika ho adwuma ɔmo nsusua ne ɔmo na motuo ne modwuma ɔmo ne yɛ no nsusua kɛseɛ da ɔmo ntam wɔ nnwuma binom a ɛkɔkɔyɛ sɛ ɔmo adwuma na ɛne bank adwuma yɛ akɔkɔpɛ na yɛdu asukɔ ne hu sɛ saa nkurɔfoɔ yi a na ɔmo bɔ soboɔ ɔmo kita franka ɛhim no papapapa yi ɔmo mmere so ɛna over 500 million Ghana cedis ɔmo de kɔ mama adwumakuo bi no mu a ɔmo nhyɛ dɛ nyɛ bank ho adwuma saa adwumakuo no ɔmo yɛ baako 11 ɔmo din wɔ ha Apex Capital Partners, Progressive Savings and Loans, First Ally Savings, TG kyɛ sɛ bebree ɛna meka sɛ sika yi bank ne ntimi ngyeɛ NIB management any board wɔne ba akonnwa so yi na nɔɔma bebree nkɔ yie ebi ne deɛ wɔ ha yi ebi ne sɛ kɔ NIB nkrabata ne bia nipa dodoɔ yɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ no na ɔmo dɔɔso sensa enti mpanyinfoɔ ba yɛn si dɛ bi nyɛ saa na ɛte ɛsɛ yɛhwɛ mu na ɔmo financial statement 2017 2008 wɔn nyɛ bi mpo da enti new management ba yɛ na ɔmo dɔɔ ɛsukɔ na ɔmo saa deɛ ɛsɛ yɛ ɔmo yɛ two financial statements no ɛna ɔmo hu sɛ bank ne hia ahoɔden ɛsɛ yɛn sika de hyɛ bank ne nyɛ saa ɔmo dwuma ɔsɔ wɔn si yɛ sɛ ɔmo bɛboa ma mfidi dwuma afa ne ntoma pɛɛ fira no ɛntumi nkɔ so ɛnkyɛn. abusuafo nti wei ɛyɛ mmerasebedwani a ɔwɔ mmerasebedwafie ma adehyɛ wɔn nsa wɔn ado agyiri abatɔ mpɛsua so a ɔsa so ɛyɛ majority chief whip honorable Frank Anodɔmprɛ ne yɛte ne nkɛn. abusua yɛ to nsɛm no so de ama mo na custom adwumayɛfoɔ no wɔn adi dwuma wɔ yɛ bɔdabɔda ahodoɔ no so na ne nyinaa mu no ɛtɔ da bi a yɛ anadwadifoɔ bi a wɔnom ɛfa esumu ase ɛde nneɛma bɔ ɔmɛm ha sɛ nom yɛ ɛtɔ da bi kura mpa nyɛ nneɛma papa bɛho na aba abɛsɛ ɔma Ghana adehyɛ no wɔnom ɛdi wɔn so dwa anaasɛ wɔnom soso ɛntena ne akyɛsɛ nyɛ asɛm ketewa ɛno nam so nti yɛ kasa no monitoring team yɛ ɔmo custom adwumakuo no mu ɛfa yɛ no ɛwɔ Eastern Corridor hɔ no wɔnom abɔ ho mɔden ama ɛne yɛ yɛ kasa yi ɛne adwadifoɔ bi a wɔnom de ntoma wax spring TB ɛne ɛmaako bɛɛ sɛ ɛmpem du baako ɛne ahanu ɛna afei mobile phones ahodoɔ no ɛyɛ ade a wɔnom ɛtimi agyeɛ na wode wani kyerɛ mu ɛwɔ Eastern Corridor monitoring team yɛ no ɛwɔ custom adwumakuo no mu panyin paa yɛ wɔno yɛ officer in charge ɛyɛ Dari Abdallah bra wɔn saka nneɛma yi no wɔne nsɛntwerɛfoɔ bɔ nkɔmmɔ ɛma wɔkyerɛ nsɛm sei ɛde kyerɛ 11,000 full pieces imitation wax. We'll be talking around 1.3 million Ghana cedi without penalty. So if they are imposing 100%, that will be times 2. Normal tax is 1.3 million Ghana cedis on this. The mobile phones, we are yet to get a value because we wanted them to pick a sample. 11,000 full pieces imitation wax. We'll be talking around 1.3 million Ghana cedi without penalty. So if they are imposing 100%, that will be times 2. Normal tax is 1.3 million Ghana cedis on this. The mobile phones, we are yet to get a value because we wanted them to pick a sample. 11,000 full pieces imitation wax. We'll be talking around 1.3 million Ghana cedi. Would that for the wakasa ye Radali Abdallah wano and an officer in charge. Yeah, no, our Eastern Corridor monetary team, our custom officers in them. Na and some who do I did to Janino, and the Anema who do no, a bill of homo jay, a young post to be an also the bala, yeah, no, a war from Mantem, a being so a while. One also saw a jay, wabra a year for border checkpoint, one on, and what and a woman and Saka Sanya May. Now, second in command, at the Afro border checkpoint, and on a year Emmanuel Parker, one also at the Kakra at was to say. This one we were told they loaded elsewhere, and then the goods that were paid from the baggage were sent out and then added onto it. And then it makes it look as if a flower cleared these things. But this is the problem we are having. We need logistics. We need men to come back because the borders are vast and they are porous. And when we close one side, another portion is opened. And before we get to know it's open,
there would have been a lot of, goods, coming through. We do arrest rice, oil, and the like. And we have a number of informations that are, Togo is now decongesting their port. So a lot of vehicles are likely to come in, and we are trying our best. Nacha say Togo ene niama ahodo na busu se chawo ena Ghana fo na fa blonya ho rekra kase ene akokɔ ena wɔn mo kra niama ne bi ba na eto o my Ghana empanyimfo de kyekere wɔ man se be ya ahotɔ ene ɛyɛ nkɔso betimi aya ade hye de no wɔn ba no mu de afesu mu asekwati kwan so se be ya eto wɔn mu ntua ema empanyimfo bi nso nkodi to no ema emeda ne nsenkeka ɛwɔ Ghana fo nso ano ema wɔn fa nkɔda wɔ abla wo pu ɔto de akogu baabi wei ene ensɛm empanyimfo ka wɔkyɛ se ebraso se empanyimfo ya aban no wo betu na mo no ama wɔn memma dodoɔ ene sika ne ama hodoɔ akade a ebetimi aboa fi se wɔn mu dwumadie no ɛso ɛhyiahia hodoɔ no so no ɛsoso no wɔn mu gyina ha se nom no na ofoforo nso nam ha se basa na adwuma no entimi enkoso ya to aso yaguso ade mu gyina sika sem na eni da kwan se ɔsoafo hwe ɔmayi sika sem no ntoto so be komrase be gefiem na 2024 budget akoma sika de bebo my Ghana konkro ho bra no ɔde akwakoto mrase jafo no nim ne Ghana made hye nim na ge so maye ye yonu ye eni no no ho na so megya tom makwakoje atum na eni da kwan sa abro so a November boso me ye kwakowura mu de papa ne be komrase be gefiem de budget na akoma sika no akwakoto Ghana mrase jafo nim na no ne ye tete ye se Ghana Union of Traders ya etweniti aka ne se guta mpedin for de adesere akwakoto mampeni na nado danko agufo ado wachima PSC be ma po adanim so mbe sere no ada se wedi ekotoje gufo mensa dan sayem de suma wose ma pa chew omukuto mo nsem na ntwe kosua vat bebrebe ne yeto bebrebe no a eda domo ne ma so ne titiro ene COVID-19 levy bi no a eda so a eda domo ne ma so wotema habone kutoka international airport ne takrade habono omu hu abeg se mpenifo yifri wono ma wuru mu a enka ebeboa pa na sa de sere we ya guta mpenifo de akwakoto Ghana baye ne mu no ene ene opani bi a wabene e osikasam ho ekodi nkobobusa ne se Yakopo ya duma November finance minister budget ya wode bay yenhwe bibia nim se ye betete niema so se niema beba fom ama Ghana made hie koma hare yen kakra na opani Christian Tachijan ayobia oyenya sabo akwapa e ba ne sikasam ne ntoto ye ho a na no ye ode ma ye ene se Ghana made hie ye lazy ebutu ne yemiemu en ye hye sapomu nsuo na eniemam e be de ne kakra Sompa FM. Any IMF, the next phase, we are going to get an update of it, and the next phase, so near my womb, and now the battery name. And here, as a citizen, you know, to say, there's going to be tax reduction. I will be a quantonadia, and ever happen. In the next 3 years, then I'm a before we receive the approval, no, almost a cash flow, no. That is our inflows and our outflows, and a year approval the money. So there is no room so bit may any income line via a free system also. In the heat of the moment, and our buying introducing special COVID levy, no. Now, though we are not out of the woods yet, we better say the pinnacle of it, the free. However, we don't expect say buying the free because the ramifications of COVID, no, we are still experiencing it. The economy and bad, no, we are still in it. And recovering here. In the COVID, World Health Organization. Who say any pandemic view summary. Now so the ramifications are still with us. And says it cannot no a idea no the boa. May improve as far as the economy is concerned. There no do anywhere about bit me a year film. I say do maybe now economy no actually I recover now bounce back. Ramifications of COVID million are not actually and no sure moment and I might be able to consider. But I am repeating first. The next 3 years, I know I'm a good program here, and there be a bit a free income line. Observe for Penny Christian Tachijan Ayobia wabini ye pa usika samno ntutu ho kase mpune puno kase hye ana yene ne kokodin komono afeye boramu e wo Blomantam Croposu nwane mu nana nabosoma Central Market ene adwadwa ahodo so ye wo ne ho ne yakwakodro ebusua wode wani ekyeremu e wo ho a ne ma ekoso no eya ayenyan kakra ne nyina no ene se aduane anipa enya ni ane ye yefura dampan
yakwa enkwa yeda enai yase wode wani ekyerem wo hɔ ne ne boɔ no de na ya pɔnko na ne ekɔpɔndu de ya bia sidi ba ko ekɔsidi mienu anase sidi num eno aka ho bi ye nua no mo de omo dwuma ɛwɔ Sompa 98 points na kwanya kwa bro no mane ne dom wɔnom etsigu mu ɛwɔ dwa ahodoɔ so ɛne adwadefo no bi kɔ bi sansam ɛsɛ ɛdienti ɛna ama eniema ahodoɔ ye no ye nuane no ne boɔ no apagya akɔsoro sɛ adwadefo no ɛto wɔnom anum to ɛde kyerɛ sɛ 5 cedi bi wo mo ai wo 8 bi so so 7 so so no 5 cedi se dia abanya kakara kora ahwe se bi apropra ye nya tofo ye apro bi ye sia se yo mu nta ye se mu sisika ni mem se ne ma no pra ye nto wo nya bi kora se dia agua ma ye hu de di bi ye o okuta 20 15 10 obenya bi 10 cedi 20 kitu ano me digital cedis kitu ye 3 cedi de di o 4 cedi 5 cedis kese pa ye 7 cedi keni wo ye nto ade yaman de wo na ye nto keni wo nipa ne ade na opre ba ne sika ne so de se wo consider no sre aban se ye na yaje bosi a ye de ton board no omuntu omubusi enya ya omuntu omubu na ye de aye ebetwia na sika se dwa na ye nkoye kora ma ye nto ade njaban bosi afo wo mo ma ye bosi ade didwa no omuntu omubu ma ye sa be de board ye for ye nsagu ye ti se ya ma ba so bi 45 50 Tuto case now we negotiate the Jana Sukran omuntu she ya no was 25 50 credit 500 house ni Jana money plot for ka samai o telefo 5 akoji 26 be mama I know I know Ebusi asem ni mu aye den we petition kase pa ya so pass ma ka kye Nyankopon a na wo ka kire mframa na kasa fidie nso aye mframa na ye de ye adwumenti no sunyane adwadifo ma no wanom cha trasa bank a wodo na ombeje besi amadawro ma ya no anya abota na sei edwanye ene ma bo akosoro wo sunyane ne mpotem ho nsem na ebusia ya da kire e de amamo no ye to aso na ye de mo free Ghana sika sama na edwadie ho nsensem na ebusiafo ye de mo akoya mamre ne amane mu kakra hinsem mo mama no tua sese de office akonya na ba bedampan na nyina na okwa wafra ntuma ne tintire mu ama akonya na ba bedampan na penefo guso a adehibusua hodo a ewo office abonte so guso a yenhye ye ntoto ye se omo ebenya obi de akwakokire yewura opem so se tutu otoso mienu no wagena to mo na fei wono na ababedi ade na wahwe kire atoto niema ama office afa na ntuma papa de efra na ebeto dwa se Dr. Kofi Kodua Sapon a dodo na sanmra ne se Dr. KK Sapon na nananu atena nkonya ene nifa bunkum jase achiame hene yankobia akoma donten ene cheso mu nyina akabomu a na nkomu fi so mo ta na chi no mo ede na kwakochia omo ewura no me na kwakokire no yewura agini tumu a na ene waya amamre ne amane yesai na wahwe kire na watoto ntotoye ediade e wo fe so abonte so ensem no na eba ho na ewie ya da sore ya emrante ne maba wa bi no mo wo fe so abonte so cheso mo de ne omo pa ene se Dr. Kofi Kodua Sapon Dr. KK Sapon eno mo fi se ba bia ofenso adru sese no obeso niemam etoto niema edema eye ofenso a ebema eye kru na fa na ntuma papa ede efra adehibusua eye bretuo adehibusua wo eye ofenso nana owusu afri ya wo ye busua pani ewo ho ene gina wo ma na mo de sansami eto yanim offense ya keki wonyema bebri essence ya na yenifu aya na oboaye na yehu na keke Sapon mu se woni de oyobi a obi difference ene ma ye ya ebetimi ye fensu be yankoso pa enti na ihia pa senka nana utufo osetitu nka wo mpeleso maye nanka wo medi ani maye yehu obi a yese bibie mu no yetimu se yisipisita enuma mu a oya ade adwuma oya ade na yehu se obetumi aduani ama fensuma no so anya empuntu eni so kese wo ye visionary man ya kese wo ani tuanu a betumi wo obetumi abo fensuma ne pa ami wa me pa jo se edin de eno na ye na fensuma e de akon na o mo se ensensem bi wo mlen na kwa ti abejoku na
na wunye na da no e ma mo hwehwe ne sim nti o mo hwehwe ne sim o mo clear ne say ni die ni nti yen die first follow de ese wono an ye fere senka o medi ehne ne mai adaburu ni nyina ni o mo hwehwe ne say o mo se offense o puntu mu ya cake say de medical kan nya okani fo papa nti na puntu nyina me ya cake no na emu mi ku no Dr. Keke mi say wono die so be ya kan ni fo a puntu be ba fenso ya pa ma nyina so yen kokura yen ya so ni ye die Abuzia Fonti Nana KK Sapon and Ranti and Mabawa, Womo Ewo Offenso Bonte Sophie say, so be di adie, e be di offenso Kunyanoa, what the Krunebe Konkai, what the Krunebe Konimo, what the Puntu and Kanko, Ebe Brain and Ando Ranti and Mabawa, Womo Ewo Offenso Bonte so, and T bread to Abusia Penny, ya war offenso Nana, Usu Efie, and Abusia Fujina. I'm not this year, name of this answer me too, Jano. Amamra ni amane ohwe no ya ntontwe se wo rafi krom hina ben ya pempini ya na wota yira wo dwabo asenam so nte no o my Ghana ha se no ya amamra ni amane se ye ayuyom awade mu ni abedintuo mu ni nyina da eyade a ye so ne soro na wokopie mu e wo gamanya gamancha potem ho gamanya ya wo no wo na dede ya wono etoso miensa afi wo ye mu na ohema edane da sen ebutu ye ema yefunu edam panam so nte no sebe ya amane ebedi mu na ewie mu die nti nam so nte no na nanom atan kwanwa pedwa ye wo ho ene finra no anase yiyo no committee ya wonom apa ede ama wonom ya dia sabre ya kase na wotwe wie ye ena no wo hwe anim so betimi ahwe ede eyo no etintim so no wode ni die atwato etimi ede ama na dede ya wotoso miensa na so abusia Sompa kaseafo ene akrata bia yensa aka ya ye ni ehu bi no enya ade a ede ni nyina mu no yese court injunction bi aba beto hima eyo no so na abusia yese adwumwo we na da yete edifiri ni wura no yamani boni kwadwo baafo no ene to nkra efiri nkra pumpuni mantem wede ma ye yankwa homa no so na ene no monkomo emfa sansem we se kwadwo enwumre wote menka ye mo adwo e mo akwa ba ede ba Sompa kasea so Sompa TV so na pom to say oh yes I do me be apoko na yanya nti yesenka na wotwe wie ye ene oba hima ye ono gamanya na iyo no e baso dien ena aba bete bayira homa mu a amana mu akese asemo mo bi akwa ba se le odi kaka eno ye ya abeto hono mu anka pomponi mantem no efi senka na wotwe wie ye memenda 28 ena yiye no kesepa na ebekoso ewo gamancha palace ewo kaleshi na before say ohima ewuye no announcement no kwa na akoye bibi ewo ho ase wo huye na tete obepie mu nkamponi mantem hanom na the traditional council na ewo hanom no ye wo mu nchichemu esa say hano oba anka for no anasa nanano mo ha no omo nye baako division entina ama se division ana enkabom ene entiase no aya na dinye papa ewo ho but ohima ono wo gamanche anasa gamanya ewuye no ne fi se ka ohima wo nkampuni mantem ha nyina na ewu but eyi ba na mo mahemfuni binum na ebusuade bia me hu se ne hima na no di ni enye nkampomponi mantem ha nyina no ye ohima edema yemum jurisdiction bi na okava honom but eno kra mpo no enye asem aba beto ho ni nyina ne se enra na enya ne ntie se the traditional council and funerals committee a omo hwe se oba hima ya onya ne ba bi koyi omo be ye na eyi na watoto ne oma no friends am chopo so mo pese mu ni edi nkomo na ni nyina ne se ensema no mo pese mu ni edi ne ye se ya mu mpele podi egu akwan mu erefa eyi yewe ho na brother ensem chopo nhye mu ne ebekoso no ene nya ne ntie se ebusua ni bi abo mu ti mu po se omo mma funerals committee no se no mo de ba abonte no enye adwuma esan se ebusua eso train eye ta eku kakra bi na omo fu se omo ne etoto ne omo ama eyi yo no abaso ni omo mpene eno ema bambofo ebebo ban wo hono se ne be ya basabasa yi bia enkoso na we ena committee no eye semtrofo nhye mo de omo nhye ebu kwa mu se nyame ya adomo a memenda no eye ebeba so but before na eye ne mo ba be nhye no na ense bia ne na wiem se na hima afi mu no wo se omo di nipa bi eye apaye ne ade
nti na ema committee ni de betu ja say abatan mo nkampoponi mantam nyina anhwe mo ma yi se ne be ya dipa bonfo bi enkwati obi ba enkodi na ewu say mo de kwa ye amamre enu achi ene sa betu ja say ohema a wofi mu no traditional council ne share say nka na watwi mu a wo mo edi dwa e won nkampoponi mantam ha nyina obi a toto ne shops kopem say omo be ye na hema eyi na enu ena committee ni de betu ja say tan hye no nukwe bi anim na emum omo na eyi ono bibia esi omo na so enti na omo ye ne say na me ya adom aye memenda no nko a na omo betoto aye shops e won kampuni mantem ho anom no na emum aye banks pharmacy ene wo mo tun nuane ni bia ba afọ de omo de adabra ka omo tumi adie bi aye omo njuma na wei ena busia ni bi gitun ze da bi amamre de so ni amamre a won say amamre enti say ohim ewudi a ehwehwe ya omo kampuni mantem ho mabusu ne say I saying Ohima will come be a teddy, cocoa, and looking to any idea him ewu then so one more would be anywhere, I'm for a shiny amamre and yezuma into a moment print Emma a yenima. So what say? Omodi amamre a yezuma no, and then in 24 a animal a far back. Aquadin Jansen, of course, to say a moment a year say na. Before they go, I think I may have done my memory and I can a basso or Gama Chapalis or Canisino, and Maso and Naso and Masochina. The Emum Committee, no, I'm all lawyer would be a new Edema woman, a lawyer equal to say, Bibia Ebeto Jojo, to Somonta, Akasakratano. If you were Checono, or move to another, but I won't catch a year, Nipa or Ghana Henina, and it's 2 1 come, but Puniman, I say, said no more kind, 28, no, a year in Basono. And she said, no, ever I think I may have more China. Now, Modi Abroad to Pum, if you are not Nimenda, Mokwa for Pen of Prabi, and Jono. That's the same a Bukwema, Bibia, and time. The Mum cutting guys and idiot, almost I can to make you a Juman, 2 beside me about not the L1. Yo, Quadro, my young for one Siana for any day and sending in a chima and Yanko Yaduma watch now that they be Pimubiano, Yabessa about China, the moon some no Adam ye why. All right, me that's me about. Ebusia yanka sie nua be ma kwadwaba afọ ya woto nkra de free nkra pomponi mantam de mayen ena yene no ekobo enkomo yi to so yeguso adem wo nkra pomponi mantam ho no na apia mensa dodo no asadma na se namwan ena krachi mama no tua se men's good adwuma na oya kofa bai woda no di amanfo besimu ma ebinuma yare ebia wuo ebi chese omufi abon nyina no apranti ena edam ne nsaso na ebeto dwase empenifo atani general empenifo abam ma kwadu ne charge a omo ede bonus se de omo akosesa niema mukura no a ne ebobo bande de chese apranti ne wahwe a na so hye be ye nyasem keto na watwi ne ebeto dwase na apia mensa one men's gold empenifo aka bomu a omo atabiri sika bi ede akoma Ghana posifo so omo ncheche ma men's gold ni bia wose ne sika akodi emu no enchiche emfa ema wunum ne yete se omde sika no koma eye Ghana posifo no na IGP so no ebo akire se aposifo de omde sika omo ye de chiche sika omo ye de hweso etomo etabiri sika ne de koma Bank of Ghana mpedimfo a omo ewa tweniyem se Bank of Ghana mpedimfo ene be enhyehye na se sika no so mbe chiche de amanfo a wono akwa chiche ena no pay ena na apia mensa ena nsamtwefo adi nkomo ekire se odo de ekoso no ebresem obeba bonten na eye eniema bi ne awudi sembia Bank of Ghana mpedimfo ede na famu dia ye no wababeto de ababeto bigasre da magana ma de hye nyina ehunu de akoso na apia mensa nkomo a wono nsamtwefo boy kakrani Emi ma sika de ma BOG sika so settle me customers. Me BOG na me nyomo asem. Enche ye be kan. Me bibi be tu jama odi asige tie. Asem boni a esi okuro yi mu no. Edi na be tija. Ayo boni be bresi e. In the weeks ahead me be kasa ama me be kasa some are doing the last 5 years. Na ye bo me tresi boni. Kasa utiri wan ye you eti boni. Iti no se say akoko. Iti me be kasa pete ni say asem pete ni say kasa. Iti say ade ye be kasa. Ye say be be chema semu. Na se banti enya eja na be che nti no de yan fa no mentin chen nti me fa sike bian koma BOG so nko tia sike bian ma me because BOG enje obi asa na we ko tia me de ka me na mengo na Obviously, Fonti, where I na apia mensa dodo no asadmra ne se namwan ena yetene kanona yepene kwanche for the men's good Ghana ano yedru baby kra no yeso ko bi adwuma ni bi wo Dubai ko bi wo UK no mo ne ade ni nyina sare yese yekotoma me hwoto agudi na no Ghana ma de se edi se fo sika bra no na ne sika akọ na chire chese won fe ni dwama wa na hunsi hunsoso no na nya asem keto na manfo agi bum edo omo ho ko hyemu a ewiase abranche
we one more edi kotomami hot ogudi twa control ma fa manfo etikobe ro manum se surudo a atram trama manfo wo mai munya asem ketwa eno ne yetete ye so the sika kwakoma posifo sa posifo ncheche e ma wo mo sika kwakodi mu a aposifo agp so so dia kwakoma Bank of Ghana mpenimfo a de buafu ewo eho no abusafo ye dan ho atwasi aba na ye na se 21st clinic sciatica intine no a efri sisie num na opa chisa no na fa otona se na fa osirem abepio na nkokoma fa nantu akopio na mpono so no etwetwe pa meduru ba bia na akawato ho no mo a abusafo ye 21st clinic ye kanfo de amawo ye wa doctor fo e wa nurse fo e wo mfidie wo nu papa abusafo e de betu yade na se de amawo Kumasi ye wa sha overseas Alpha Radio nche ho oboase Council Quarters Accra Domi Market Sunyan Enkransa ne Techiman obehuyen ene eni nkomo 0540 311 311 0540 311 311 Mizone 5G ni yegusu aye nonom me se wo ye wedding no ye party epono to obia outdoor na wo ye na wo pe drinks papa na wa serve wase a ye mizone ye kanfo de ama wo na wo pe drink ya obedum na ma energy sronko na anu ye aja kotoko ya sha se ye hye bie 5G no na boys na no mu eye mo obia e mo ahode sronko madwuma bia wo ye bia no utimi ye eye ekukusi ase for 0246270221 0246270221 na EPB eto 3A Herbal Center at 3A co capsules abegwa so busiafo koko he de bia woni so ye utum koko nti de bia wasum eyo hene omine mu ya hene koko nti de bia wo de kokokokoko sa busiafo eye 3A co capsules ne kan fo de amawo eye koko master ebesi koko na se e de ama koko nti kamai masa abana wota jaba abana wota de ko wo ade mremremre ni mama no nsuo to wo moje ho to star la lasia wono mo enye no abusuafo he kopetri eku capsules benane usisi mu hankra nyina so hu susu hemanim na ye nanim musi yesisi mu hankra nyina anadwi ye ne mode nya asem ketwa unya eye 3 eku capsules so a ebebo apafo the drugs authority agiatum Colinac Danny Herbal Missy Herbal Apidank obinya biato 0546 107107 0546 107107 na ene hu nkomo upebie etu atone anase opa nkomo bia ofresa telephone numbers no ye no obedi ye ntwesi mra ye ba nsem ne pi akachiri 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0
0598 559802 meeting biem 0598 559802 edia was yeta 1 media na November bosome no ne de di kan na ye chro ekrafo ni din enti sa won kransa na o Ukrainian kotro din e was Sompa enkransa GCB edan mu ho a o sunyane so a kotro din e was Sompa sunyane night market ho a na Kumasi de ekrafo nyina ba be chro won mu din e was Sompa ye ni no hotel de anu hye e ye busumi du ba kono ne de di kan na dwumadie no akasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de mo de dum ye no ye de ama ekrafo yi Why do you be 1 million? What about Taco? Me ba to akoko. Na dia bomo. Na me dia bomo no so. Ani anwane saji si no so. Nyame nhira mo pa. Why ade pa? Na yesika na ye ntoma so a wo betimi de aba. Afenso se ye niema bi ense ye. Ti se mo ene anwa so a ye beje. Mo a mo ye bi afie twa mo no. Emu adanse de de. Mo a mo nim. Sompa achede 2023. Abusuafo yamfa ye ho hyem na proposi prepa obo aduponko mu. Ye nyankopon obeyiye wiye. Sompa achede 2023. Ekunafo ene enyanka ne so. Wo mu betiti. TV Emma Akitiapa. Adeshima mayana muase na yama muakwa bebie mafen wa beka ye ho aha ye Sompa TV kasafonyi so na wo hwe ye wutie ye wo no na brekro na no enwumre no nsia brem kase bo ede so mo no dane ebunfumpa de afa Sompa 93.1 kasafidie so wasante mantem kropon mo sunyane so ye Sompa 98.9 ekwenya kwa bro no mane ne doma som wo ho na bono epoye mantem enkranza Sompa 90.7 ekwia boachi wa sempeti anso ene apamdada papa toast mo so no to de mane ade hye wo ho kan ye ho e wo Facebook no so ye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube ye Sompa TV Twitter no ye Sompa TV Sompa FM ye boy rom e won semfofro mo na ye ginemu e won krapomponi matemo domi kwa benya baton pehwea so e na yakwa akodro na enche kura na wo mra hye badwani ma me Sara adwo safani ne nsembeda deja amafo de ye twa piasi wano anopa wi anwumra ne anadwo da so mu kura no wo sore a na kyese twa wano denden dia wo wie ne nyina ne se ne dwumadie ya mamra ne dia hye ne nsa enam so ntini manfo to abadema ne se won kwamra hye badwam no woto ne nyina twene ye ene okotena brochima mu ano ono ankasa eye ne dwumadie eno nam so ntini wo ba ye wo de chawpa bade na so no esansa wontimi nko amama so wontimi nko nkronkro so na won kwa nkronkro ho ntino waba e de chawpa kese pa e de akwakoma dome market adwadifo e wo sada roma de si ye no na enye ne mfonso bibi ne ba ye e na ema no eye senti won fa ne mfonso nche no na won hwanya kopon ye adomo a efipim ye no ene aduonu na abato no so no wo be gira mu se obepre mra hye badwa akonnwa ne bie meduru ho a wonom entoma na dwumadi a wonom de share den sa no wontime entoa so e wadwumaden kwan so na ehwo na adwadifo ma ne bi edi tum aka cha ne se wonom abai krache panyin ya wote adwa so de ma wonom ne papai na so den yasi a cheke hura den te de Burkina fo de ni bi ozesen yo eno nti wasra ma me Sara sada Roma won hwem wasebe ya ebedu na adodan kwa akufo adoanim na watimia wo papai enkonsa Sara adwa safo ma me wode ensem bi etudwa efa de sra dwadefo ma no ede ma no so na ma no ye to di na ye sele mfata so the market menu and also o ma kan wa dem ka enti me kat na o me se metuma na mo and what I did was me say for yes MP na e ko kana se na for yes MP tai obi enti o mo an o mo ka o ma se o mo nya piti
petition from Remy. Let me so me from baby a woman, the appointing authority. And your penny by your family. Yes, we are your family. The boys that may advance some food, your mammy, and anybody must have time. That's all your banty, who be your bar. It's not because some man and Cassado petition, ever. Some of them be the woman. The process of my research, I don't see a woman. Internet, I mean, I don't see the I am and I can't say your pencil and answer. Ebusia for do me kwabenya about some pesia some rasha bedwane ya wojira de ma de share wo ma me Sarah adwo asafo ne ene ekotie ye no akaba ko weche na adwadifo ma no so ebusia na anya de bedie ne yabo amate ase no se se de wonum si twitwa ma me adwo asafo age no ya ye ade bi agore se nka abato ni twam a won to aso age adwadifo ne sasa no ebetimi abamu de a yankonko tie se de adwadifo ma ne bi nso no ede nsam eto ma me adwo asafo anim Ejumo obebe nyina ha awasa ne ne wadu. Yes, so. So me market do komo tia na wo me ye ani apata ya wo be ya maye. Ye mo be sa bosu me be na num. Ma you hu so wo ye bibi. Na one penny o MC ni awde ne ba ne de. De be ko wani mo se. Yan pe. Ya ju wo ya. Na wa ha se. Yan yes, how I need him. I mean, you must say, I'm a human you are. Now, for me, not so much here. I'm going to cut the one who was yesterday and the mom. I said, oh, there's no one who was yesterday. And that's why I said, we were Jomaha, there, Finica. Me, how are you? Chance 9-1, a 100. Honorable. Sikaka Kremiaye. Nenia wa primary so the man says Obisami 1 city. Ninya, ya kwa udia me found never dear my pattern. Aye, home power, mammy correct. Miss and chance no more the atam dear. Me beg you what so grace. Makwa, do never be in Sabbath team and Sam said Ralph, I don't have a so we this is so big as I will not be better. Yeah. Nama ye Miss Rao ye benya nka fi ba kwa wie ye wo yi wo ha Ebusia for adwadifo ma ya won mo dom me etwam said ye wonom do ma desre eto ma me Sarah adwo asafo nim no e na ye bobi e de ceremony Abuja for yan to aso na ye fam ko Penny Hassan Yarega na tena ye won ye Franketifo kofa bai ma All People's Congress APC amanyuku no wenye APC ne kode a ye de etuti payase ne mum ono no ye ne APC a wode ebepe president ye die na Penny Hassan Yarega no so ono de security amponyankrompo ya do mahata mununkum achi otuturubunso tonso ba wi obotantimu a wade gafa dum ne mununkum gide matata so woti wiem na oye na dom amana ba bedi president ya ada obedi president obesoye no ada ade obedi ka ye ne kane eyese bet ya dwuma bia wo Ghana ha bia no obegu no if say enya de papa chacha to ene loto sem no enya de papa a se so madasa ni bidi ni kokoto so se no eno de ebobra ewo mayimu oso no de bre na dum bi dum no obedi president ya he bet ya dwuma bia obegu na my boys na ya kwadwofo ena ayi your friend say Cristiano Ronaldo to score, Harry Kane to score, your friend say both teams to score basa na nwene se nom do school fees ne omo chop money gina akwa kugusu no so no akwa yasem foforo erade abusafo remeda ni rande anese no ne so be ye kwoti Hassan Yarega ne se mo keke ubegu bet ne be de didi eti Hassan Yarega I would cancel betting because betting is an avenue for what do you call it, lazy people. Really? Of course, why do you bet? Because they have no jobs. They're looking for avenue. I will cancel betting legally in my country. Why do you bet? What do you mean by betting? When I need young people like them to sit on computers and design things and build a country where we have the highest technology in Ghana, in the world, you are sitting down doing betting. Abusuafo ti we your Penny Hassan Yarega na abusuafo yete ne nke ne dis president wu medie na so wu bedi abegu bet adwuma de Hassan Yarega obani na muse ya se we na ye o policy a wode bade a many boys ni nyina ye be campaign tiawo bet ne no a
and the idea chop money to petrol ye bibia mumi adwuma bia mu bia kuremu timunya ne mo gano we ayo pani asana yarga na busuafo yete ne kana ne ke yewese enke be kwa ma so nye ne opani kofi poku akwa akodi nkomo yo bia ono so bet adwuma yi wa bia bet adwuma ne ade wa ye bia e wo kuma sene mia hudo pino a e gana mama se ne ka akwa kobusa ne sesa ansem ya opani asana yarga eken wo mo esomu seni wo mo businessmen no a wo mo do mo gwechira akwa koremu no wo mo esomu seni nenso homa no enim wa ye anwumre eguso etoatoa yensa ekanoa yene no ebedi nkomo na anwumre yes akosunwa ne kropo mu biem na ho na Indigenous Women Empowerment Network wanum eyekuo bia enhye abanyanse wanum akodi dwuma bi ede ama adwadifo ma ahodo ya wanum soso wa adwa ahodo mu ewo sunwa ne kropo ne mu na ne nyina no eya pomuden ehwehwemu kwa free hair screen na ahodo na wokọ ekoyeye wodwumadie na se no Sompa FM ye no ewo sunwa ne ye nuanom ekosi ya na mu ewo ho wabra na Oraire Akasen Arin Bonsu eya wono eye project manager edema ekwe wo kasa no wode ensep dodo na enetu ye nuanom animu a wonom so no etu bi edema ne yesei say October yeah they are to say a breast cancer awareness month and in saying as indigenous focus now indigenous women ye hwa ma minumi e bi sheda nya adaje enko hospitals and in na ya sheda edi omochi aba market hanom se na be ya mu betumi nya akunya na e be ma mu za easy accessibility no to do the screening no mu so benefited from this October being a breast cancer awareness month I feel so efutu kakra mewo ema ni nyina ne se yema yapom din ehian etodo bi obi wo ho na ese what a shock or how nim ne ne yema menum eba ye participation aye massive no mo ba ye BP hu say it's high anu sukra no nim po say BP yare e won ho enye cancer screening ni pe na ye we also check the blood pressure and insane no my fire pom din ni enji Mame Ari Bonsu a project manager edema Indigenous Women Empowerment Network ekoya ensha basi ne wanum ekoye free hair screening de medwa de former wanum ewo sunwa ne adwa hodo mu no ne ene yekotie ye no abusafo ede mu free sunyaye na ye de mabakumasi abonte so awo so akokro no mo triase electoral area na ye ntete ya ababetu apono so nwumre ye kire se adehia egukro mo no madwa pa kronom ane ne mpotem mo madwa mo assemblyman na ye fe no yes madam honorable Elvis Nyantachi adeya ye so wa binsuo yi ebi etene be form mpotem no na no mu se excavator bi aba be sinsuo no so a wo titi mo nyina akra no wo ebo se da twede ampojankro ase say empenifra dwere omo akwa first excavator aba be nsuo no so a omo 18 nsuo no mu he ni chese do hwere kra no mu ya excavator na ye adwuma no asetu nwe sa na ko adeya omo assemblyman honorable Elvis Nyantachi yes madam ene yeso aba be first excavator no e de ko excavator ni hu kwan say obeye adwuma e wo wabi nsuo no a etere e de fakronom ne mpotem no eno na adehye ni mu ni ya kutukum omo so omatiko apae yes madam nim no mpere to mpere no a first excavator ne sambranyesa na assemblyman wadi awie wapɔ no e wa assemblyman adwumam e wo so ame abusafo yenti adehye ne bi ahyase nam sɛ ne abɔ ban ne de nanka nsuo bɛyɛ ya no uhunu ye minute na nyina akɔ be ban ne buye ne de sɛ na sɛ ko yire kwa no nsuo antɔ wa ha ɛtɔ bɛyɛ ofim ɛbɔ bɛyɛ 9 na hanyina yire nam sɛ no ban no ti say nsuo ni pagya kakra bi a wo say efa this side oyen pa ni pa na hia yes assembly yes on pa say assembly mo ayen so nanka e mo ban ni mai and now two bridge no ni anko no baako nsuo ni ye ma no a efa ha tin ko the other side si and as e bi so fa anko na no no esa afa ni see na betai wa ha de afi we nsuo ni to hwe na yi ahanyina na wosoro afi de nsuo na twe anwea na amansese nsuo na ha na efa ti sesei ya bati mu ani ajambati nsuo mboso nke nsuo to afi de nka problem ni nyina ko so na anu ya be 2 weeks nsuo ntwe asa wo kura anwea ni nyina ana ma ha de se nsuo ni to ya na ha nyina yiri o nsuo ni to ya na ha nyina nti bi afidie ne be se ona minim se be ye aha adwuma ene asa afidie no kode ne asa wa mehwa ye ne ete ade MC ebetu akoye kurom tire say ye ni nsuo ni
pete ya ahana efa Abusafo nti we ya de hye bi no mo te kronom ne mpotamo no yete wo no nka na abusafo mo no tu asa asam de ba okako bunkum na waka kodifa kakra so hyefa so yemua eno nti honorable Elvis Nyantechi a dodo no asadmra ne say yes madam ye bopini no ene di nkomo say na honorable na so ade ntina yes a excavators wo no mo ye adwuma say yes ya nwen ye mo sese nyina no ye se wo sesa na de akosi udan ene wagigi sika de agu botom ne ade a honorable ade na usuban te sa ene wo yi ano say ya we de nyina ye kwadu e de bomio minimu ma chekra ensimo mo keke ni nyina no minimu hwe na so eye nimguase eno mpeso omugumie honorable Elvis Nyantechi yes madam nkomonie menton bibia ewo nsumu ha na mo memamfo ho hia me nsuo we ye owabe esisa anya nko ane wo ansa na wunya klie no wo duru fo mankasa ani na suda ha eno ya botan nko a edi na san ya be 2 months ni assembly ne eboa me ebeti na tie hipu sumo na nya agro nsuo na sa ohuru ni na de ko ya memamfo ho kire mo ha enti me wona madam fo bi ye fe ne bobi Chika tepra. Ebiri bona beti mai. Nini ye free pa. So would what for the se ma. Je maya wono. Moti na tie susu anwe ni na free mu di clear no. Ayi. Ano from so hu se bi wa. Ndo boso be ye mame. Na me man for to mo so oh fine. Because be dey 2 months ni ye no. Ni nyina. Eko. So hwa ha. Wo se da ha sia ye. Eti me yes won se the tie ni free. No one to clear ni hipu. And my said why ata for less one. Sabe ya microphone beto eti me na tie no so wo de ko hin minimum wo hwe media ne se wo wi aduma me ma kire ne se wonye na me microphone won to wo ene hia me okotoni o okoye denyo eno de me nko ho enko hwe ya de disk bi wa hanom ifie wo nsu anu ne buru 150 yes ye di obi atrenda Ghana na nke na ko pa fide me ne de atim mas started 14th February 2022 be do sabri afini nya 3001 skalo committee chama me show 20 way aye honorable Elvis Nyantechi yes madam wa wo ebono sobo wo kronom ene ne mpotam no yi ne ho ano no efie kakranie na motoken plagia ka akoba miensa ka ibi etimi ba ya na abeboa de hie no binom ya kyesa akone abedie no emu aye hare ede ama wono na so no Osha Road Safety Authority for one mama mremo no enya de a wonu ma ho kwan se sakas we say no ebetimi edi dwuma e wo mremo na no aka ho bi ntia na da ne da sa prosifo no mu ka kire so anie enna wode wani kire mu e wo bono kroponi mu a yesunwane mu a eyade a ene ma ekoso wo no Prajiafo na de adesrade ato yenuanom Sompa FM anim se wonom ema mpanyimfo ansote na wonom nya hyehye ye betimi aboa ama wonom so dwumadie no tote ye eni komu ye timi abamu na menteme ho ase eni choka no adoso ama wonom so asomwe no edwa wonom yenko na prajia wonom a wo mutwibie no wono di sem ya etwego homa so yenko tie bi mra na ma ya ye die nyame anim no kureni emoya din akwan a amemu anomani moya din na se adwuma ni moya din ni se no pragia ni ya doso papa ana akwan ba ko penso ni nyina ya de ya nam so pragia almost be 400 getting 500 something ya nyina nam kwa ba ko so ana ya nyina ya adwuma de se no de esre o ya penny for se ya hiamoa so meboa ya because oma moya ya ho chire ye ombetima aboya ne yetima chire ya shem kakra because ekwa ba ko peni nyina nam so na moya di ebe sere se moya na kan ya de omo tire ya shem kakra ya de e ma ye because one way ne nam so ne bi wa krambo yentimi nye ses wow e di ibi kra di ebe di krambo no atire bi na edin na so o se ye ne kakra sa wow ye nko bokro no wow sa e ko bokro ni se ya asemfo fro wow nti esere se mpanifo no omonti yanka omomoye na omonti mitire ya shima kra dai e ma ye ade a Wonom etwi praje bi e wo bromantan kropo sunya ne mabia no de sem e na wode atodwafa wo ha hodo a wo femu e wo ka atwie ni mu ya da mo free bromantan no mo na ya de ma wo so akwa amanse South abaton pesu so wasante mantem mo na hamse fo ntiti ababato so perfect men subject for so kire se odo na kire amanse South abaton pesu so asante mantem ase ni kura ye fe ne se manso dome sumunya
ene na boaso ne mpotemu a yese galamsey fo bi atie sikromo no mo a galamsey omudi no anoden omadi galamsey no a amabusuafo suku dan a esi kuro no no galamsey fo awura suku dem ho no mo edi galamsey e wo suku dem ho no mo a wo mo aba bankratefo amane ayi o ma sutre e de humfoni ni adeade akoma wo no mo de ekoso na nso mperimfo atwichi o mo ni fichiu esi wo no mo a suku dan no jiria no mu didi ase didia no mu didi ase a nyame amfa kwam no kofa fichiri kakra bia wanwe a dakuru bi nkoda ne nko suku ene se dan ne bedwire gu o mo so ekunkum wo no mo eye befu adehye no ensem a o mo de tu ye ne mu kakra ni school dan ni sa woto afidie ne hwe ho school dan ni gina site gina school dan na wo ho no ekuro mu ni ana wo ho no so ati ase concession a ye de abande amaye se community no enya man ni na mabunu bebro mpem 9 ekwa mpem nso nye benye no enipa be enum bi aka bom ne abambofo bi aka bom asone so enso pe abans adaminos commission ne bae no wosisi anye asedie ya aban beji etumi krata afri ensem enti de ekoso yi ma report de ama no opening case of them commissioner no ewo oboase enso we e fra no eye japuni ko bo ofimu de galamsefo ene Kenya go mpanimfo Kenya go traditional council no omoye na ne nyina achi no de ha adwene se omukọ hia baabi a omode komfo ne se fra no twene akwadua tiki 25 acres times 4 or times 5 pa I am say yenya kura yebenya maybe be 3-4 concession which is 25 acres times 4 or times 5 I said ha sa aban fato no ho so se obekata amna we so kura enya kakuma Abzafonti we adihye binmo mo manso dome esumunya aboaso ene ne mpotamo no yete wo no nka na no akire na assemblyman o mpotamo no mo ono abo apia kubi so no yebopire no obusa na senti ye ya na ni tuamu yi ede ne wo ye de afa ho senkamani de bekoso anke yehwe na ye de mlakwan etim yedi se de wo kan pepepe ni suku dan na isi won eben ha enso as assemblyman obeti sesei no na de ekoso no na ekoso Oba beka kra enye enko ba bia intimate ye no be ma district assembly asote omo ye se omo so beba na omo aba abehwe eno na meguso se omo ba abehwe omo mai because me de o se me ye bia de bia me ba me ni kuro ne ka se ye dachi o isi ye nhwe se nkwara ne kura ma break na se obi fa ho na obi ba beto nsuo mu a e de onye ne kese na aba enso kan nkofobia timi app se de galana na yebedi yente de aban ne na asante hene aka ibedi wudi anka so kafane mra kwan so den so ente saa enti ubisa ya nyese bia assembly man mai Abzafonti we assemblyman owo manso aboaso dome ene ne mpotemu ono abo apia kubi ne yete ne nkenya na busuafo chechinsemu ede akire ye no yemfa kase ne nsi na ye na universal natural clinic fo ase busuafo omosi yenka nche mu se udompe no se bu sa afreche sa to de afa ho wanya accident wakwa akotia hwe opa ena akwa ho he de udompe na ye bia fa ho adwuma ebe she universal natural clinic fo nsa ne yenye emfama uyo obi so a ahotutuo fitei ebi ewo so anansen a wede ya sesen ye ya na ensuo to ewuntimi kra abusiafo universal natural clinic for sebra na ye mo asiatica nyina ye ho adwuma esa eyade no ma osa so gina ona so stroke pa fitei ya akawato from oje hu a enye oye hu bibia enye universal natural clinic for se besa yade amoasa so esi udadem akasa nante etu amerika bio na wade hu de free stroke ho massage nyina ye bi oye obi so ayefun yade etel so aduane to yemu a oyemu bebunyam saa absia for universal natural clinic frefro for the chira tonsu S-line ye be eye bunsu mu hono ye ni nkomo e wo 0200158 272 Express Group ye di utu kwan akwa buruchire masamisi tukwan yo na ne kuro ya ye de bet na ne de beto so na bet izu no mu begu ni eti ebomu na wosen what I say UK ko US ko Canada mikro mu ko Australia ko New Zealand ko Germany ko Italy ko cheze ko what ko na de aye de mfa na go bibi ye Express Group na de ko e ba June de ne nyina ne asa na pacho pesa osusu ko bia from sisi a we de officer no enfeli visa de enfeli on be jama sisi a 0249 000448 0249 000448
48 and I care herbal clinic ayaresa fie ye wo adwoso zongo junction wa na buziafo ye dompem adwuma de fa ne nyina akokodan ye we sportsman we driver ni wakonya accident car pem ye su dompede bubu dompede de aye de agese ye kotwa onan emo bia mfase kan ka onan no ye de kakra na fo ni e kire I care herbal clinic ya eja ye wo adwoso zongo junction hono mo a ne fa yankase ya bibidro ya ye de suruwi safo mi sahwentia ene akekedo kakra de awono no ye fa ensaw ya de ye fa nka na etese de dompede betoa obesa so anante obesa so atu America dompe no ebe ye dwuma ebio ene ba no stroke num ene sciatica ho adwuma I care herbal clinic ye ho adwuma pa ene de paroni ba ma badwa so uyo bi asisi yade so no ene joint pains wo so pa wonya no a ebebo ene hapati no so ebie wuntini no mo ma mogya ne de afusane ye da bia na ho de bia na okoba hapati ene enum ti se onum ti keke num ti a ebe ni pedua no adwuma na ye ni pedua no mo adru upebi ato a no afre telephone number 0530721165 0530721165 we I care herbal clinic ayaresa fie agisu zongo junction hwan ye butu for chire honomo na yensaw ye de busiafo ye de kase no asi ye sorry ma eye monkai bokakra mo de ababeda ye de atoaso na afia semo mpedi padwumadi atoaso asedan koma ye semo for pani yewura asante ye boa Benedict kukua na chinchin fidie na de ma yen ya Grace na de ye call television so akosua sumua bosie busi ene mranche de maba wanu aka omo Sompa newsroom ne taye chima be bia wo bia no anwumre yitimi ba ye babesomo medende ya boa mali bia boga anwumre mene ohine ire ma me akua ye boa esiama yadam wase akramo. This is 93.1 FM. This is 93.1 FM.